yenuanom yemanom ene yenua memanom a mokọ kwan so kofa tomatoes edi free Burkina Faso ho eba emienye bidie no akwamukafo atumi akwakotu ahye wonom so a ebewi ase wonom atoto atuo edi abo binum mema ewom de omuwie o se twa jatru mu ema wonom hye se dwurebe enam so ema manbo no ekire se nei wo bra empanifo guso a edi nkomo no a ne abeto dwane se ema ne bia na wonom ka edomo na omo ekosa abe no na no kra yedi nkomo ha nkomo no ebepie mu se binum afri kofo dua na abusua ba akwa omo de hye ye ka sei won kan tiasefo hu biom Constance Nyako wono eka wono mu a omo fri kofo dua wono ekopie mu ewo ehonum bia enei abeto dwa se wonom akobo amane ewo ne fie se wono eka hu bia de hye wonom ene woto anana no ewo nse do no oka hu bi na sa nipa nya atoyimu ano owuwe anase wo firi mu oka de hye bia bra ade arehosem no esiye no wo ma won so pu ha ekopie mu ewo 37 military hospital so onkoje apote na nso fofi antoata enodware abamu a otumi ede afiri mu kofi nuabema ede ma ya ene ye ka no asemu yin ene one yama ne bofo edi nkomo kyerɛkyerɛ sɛnea ensɛm no esiye wɔnom so ɛte no ɛfae ministers mienu ana kɔ omukofa ntools aba omukɔ Burkina ye wa ha na yɛte sɛ amanfo ato ahye omo so nwura mu hɔ nti no nwura mu hɔ no yɛte ne yɛsɛ Boko Haram fo na omaku mmɛma wɔka anim nyinaa first ne yɛte ne yɛsɛ minister ya boni tuo minister ba ko yahye no ɛso na yɛde yɛte yɛ amfa ne serious saa nti woma na ebehu sɛ asɛm no yɛ nokore nti coach a ɔde omukɔ no yɛwɔ Ghana ha ranwaga ho yɛwɔ chairman wɔ hɔ ana border no so yɛwɔ chairman nti e ka kyerɛ chairman na chairman ne frɛ Burkina hɔfo no na mo bisae nti chairman ne ka kyerɛ sɛ nya abotre na no mo kasa na bibia si a ɔde bɛbɛ nti yɛwɔ hɔ dana nwumre na mo de pictures bi send yɛn pictures mo de send yɛn first one by na yɛ emema yɛ ku magufom bebre nti second one so picture by no na yɛ me sister at the hospital and echi ni na ahyehye tie de ni ebisa sɛ na me nua ya no so ɔwɔ he hu nokura na ewum nti kopem sɛ me sister according to me sister nkasa etimi kasa yɛ no kyerɛ yɛ sɛ me sister na ɔwɔ 37 sesi am friend na refua ɔno no ka sɛ ya ahye wahye sen yɛ sɛ nkrofo no ba ɔmo so attack no ɔmo dwane kɔ hyɛ car ni because of some ya hoho ɔmo kita sika ɔmo do kɔfa ne menti no na ɛwɔ sɛ ɔmo pɛ bi etete nti mema hoho de ɔmo kun mu nyinaa na car ma no nti ɔno so ne driver no na minister no ɔmo hyɛ car ni na nkrofo no ka so ɔmo mpie na ɔmo so driver no so mie na ɔmo fire driver no wɔ car ni nti ɛno na ma etuo ɛka ya ebi ka me sister no na car na ɔmo di gya ne tu mu no na ma me sister ɔno enwuye ne nti no ɔde ahopepre ɛbɔ glass na refua no ɛbɔ glass ni pie to pie na echi ni na hyehye nti ema ɔmo fa ɔmo border so a ɔmo de ɔmo kɔ bush no sɛ ma no na fa na ɔmo de no kɔ hospital sɛ ma no kɔ ɔmo twa picture no ba na ma no bi gyina ne nkyɛn hospital ba akɔ so no mu outim sɛ na echi ni na hyehye na ɔde kyerɛ egya ne hye no ɔka anim ya ne de one survival crown nti ɔno egya ne de hye no ɔka anim a nti mempi because etu kan nti na ma ɔyɛ mmerɛ nti ɔno wu ɛwɔ ka anim ɔmo hye fraka no wei eya branche kofi onua ne ya Constance Nyako a nei onka tiasefo ho biewi ena wo bossa amane se ne omusi ete nsem no na no si ya pɛ ena maame ya ajewa ekyɛ sɛ abehosem asi de ne nsuno nyina na atuo ne timbofo atu papa sanse wo hwɛ Constance dwuma a wodi edi ma busua no a ama nei wɔn mani atu akeka wɔn nsem a aya abehosem pa edi ama wɔn ama ya tiasefo no no wɔ kaa ni nti wahyehye ya fe na ya hu sɛ ne ba no wawu na first ne ne nim sɛ bi ankofo na aka hɔ no ɔka ho bi ɛso saa na ɔno so ahye wahye a yɛnim yɛnte sɛ wahye ti afansa na awefua no aka sɛ wahye ti afansa na yɛbɛ toatoa adwenkyerɛ yɛbɛhyia yɛbɛdwen ho ɛkwan a yɛde bɛfa so no de aha yɛ because ɔno lokuta busia no papa ɔno lokuta busia no ɔno lokuta me okuta ne nuanom te sɛ wɔn ma mienu wagya wɔn hɔ wɔn na bɛhwɛ nkwalaa no
wei ɛyɛ ante ya agyewa no nso ne ba ɛne ne wafiri mu yi a wɔde ho nsɛm ɛtu edwa no wɔsaa ma ne boyaa mu yɛka sɛ Ghana mampani John Dramani Mahama ɛno atai watumi akɔ 37 military hospital akɔsa wɔnom a maka wɔnom egu so a ɛgye ayaresa ɛhɔnom na ɛno andro a mpo na amanebɔ no ɛkyerɛ sɛ ɔwɔ atɔ ɛma ntam no mu a ɔdi dwuma bi putupuru ɛna ɔfa wienhyɛ ɛde baayɛ a obeduru 37 military hospital wɔbɛhwɛ ɔmanfo a aka akyire a ɔmgu so a ɛgye apɔteɛ ɛhɔnom a ɛno nso wɔbaayɛ bɛsra wɔnom ɔba no nyɛ ɔno nko a ne kɔɔyɛ ɔne nyamfo Julius Debra ɛna etumi ɛbɔ anan ɛkɔɔyɛ kɔsra saa nipa yi ɛwɔ 37 military hospital na wabɔ amaneɛ kyerɛ sɛ wɔnom ɛyɛ hospital bay ne nyinaa no aban bɛhwɛ na watua ɛde ama wɔn na mmom deɛ wɔn ka nyinaa ne sɛ awurade nankasa ɛngyina wɔnom akyi kyinapa na wɔn ntumi ɛnte apɔ na afei wɔn bɛka ateasefoɔ ho bio sɛnea wɔnom hwɛ kwan pɛpɛpɛ na mmom ɛho sikasɛm deɛ aban no bɛfa na wɔhyɛ wɔn den na afei wɔnom nso a wɔn atoa nananom wɔn nseɛ do nso ɔde yɛ akɔnsɛm ɛma abusua no wɔ nea asie ɛyɛ awerɛhosɛm papaapa ɛno nso mampanin abɔ ho amanneɛ ɛwɔ hɔnom yɛn nyina wei so anɔpa yi nneɛmfa nonsia kaseɛ no ɛnsi na yɛnsɔre so